Prayer Festival October the 8th and Central Beto the same slow down what the PTS area empty and tune or Suru Besane and Rabbi Bayan along Juma Bekaya who was Cedar Worship Center na the day maybe a woman winning and yet Rabiona Fre Ahumatu for so 0553 535389 Emma 0557 000967 God of Possibility Prayer Festival ready to me again now. Praise God, praise God, praise God. Menesawa Jemesosa, hallelujah. Mema Cedar, Menesawa Jemesosa for Christ. Yamen Shira P. Semrebia was say one no adaje, Eshemo, TV, so now team or radio, ni Facebook. Now me catch us a feno query ye. I do some ray and no sorry. A ha man for a jenny pebby cra if you want some. And the F is so fongo mano, a tin siano. Bible say, ya no hunam ni moja na enya. Ya need to me dear ni penny near. And you say, I'm sorry. Na yan fan pibo and see one crying. And tis our brain, yamen sorry. Ye ni ma ya busia. Yenima ye kunum yenima ye yere ye juma ye fo ya safo na onyankopon nam saa ye so abo obibia ho ban sanya Yesu Kristo bom paye ma Peter se mi hu se na bronsan pese opodo se ayuo na mesra me mao di se Peter wo so gina di ma wunia na ma ye nsore na ye mom paye sana Timothy fo nwoma no eka ye no o se de di akire nyina ne se ye nye kotosre ne udima emani penyina samre yan sore na paye enyame nam saye so obema benumbi no so na afe no awie ye enti ye ba TV so ne radio so a ye ne se ye ma wo do nsuo anasa documents bi eba SCTV nenim anasa radio nenim program no koso ye bompa ye tie nyame asem ye di adanse no na nyame tumi so bo wura wo die nem na wo so ofa adanse. Enti samre de mayankofa adanse emra adanse so ye onyankopon akode enti Yesu Kristo eka no Luke chapter 17 from verse 11 to 19 no osakwatafo du yade ba kope ena behwe ne nase e de aseda no obisa se nkro na aka no wo he na chese nyankopon hia me no bi no adanse e di sem nguma no se ye no mogwama ne moja ne nipa ma adanse so adi otwe ase na so nkom yenko yenko ti adanse namra na won so obedi adanse Yadi na bobu da wasiara Hankatifo Yadi na bobu ana wasiara bia Yadi na bobu da wasiara Awurade ayade kese ama adofoi na ona nkasa ebeto na numutuo na waka de Awurade ayama omo enti ye the microphone be ma bigi na ono atu na numutuo e de na Awurade ayama mo papa ni nyame ayama metie edos toto enedie Cedar safumo fe ma me ne meyire nyame waye pepri the pro me ne meyire yadwen ne yenti ase so ansana ya dance die ne beba so ne ye bedi kan de aseda piesi ama otumfo nyankopon se wa hu me so me ne meyire mopo 2nd November 2014 ana me ne meyire ya ware to 2025 nyame waye bi nyame waye bi toto ye de aseda ma nyame awi na me de aseda etusumienu ma me di fo kese a ma bedi ni na se pro be 10 years na nyame nam no so na na fefre di amu hui Awurade nam no so ama ye nyira ye de ye ne hu me bedi papa na se na ne ma bebre ana na koso wa masetwa ne mabrabom papa anyimi ama udi machi sunsun fam hunam fam obo machi dom ne yesese oye bia de boa na so ye ba no oye ma me ne meyire ye tusum ye me di aseda pie sese ama ne yire mama aseda nkan sanse enye won so a e bia papa kai bia o nya potre ma ye e woni e bebe
enti mama asedan kroma me da asole mpanimfo nyina se elder danso mi hunu ni ameka kire wo chiman akuta minti mi mobo nya bi me pacho me da mu nyina se e wade kese amaye de amaye adanse no aye dinidie me sremo mo ma ye mre kakra ye sremo sanse ya wale 2nd November 2014 to 2025 Enfishia poly eduni eba ntimi nsu wo ye fie the telebimpo na ye ba sorry a titru ne da nyame ahye binom na o ma wo ba na o mo bete nyame ase aya na meche me ho anyi e ma na numa dura enyo meti ha mitimi ye ko sometimes na ma sorry na me petrol enso ni nyina na wase kire yesu apepa kire adifo akuni pa ha na mo hye yenkom no difo kanya me beye bigi nyabotre last year ana nyame ohu ye mobo ansana from a panel befa no last 2 years somewhere in November ana urade share no ho anu nyam ema oba no ne ho dan ye ba bible say adi nyina mu yemfa seda ma nyankopon urade pe ye ho ni se ne se ye ni ye bu nyame mpa ye last year ana urade man nsaso na ni se ne mu asabu de ese ki yesu ni yesre because me yire nyam ye na 9 good years ebensu mi fieda na ba ya nyam misro mitimi sha me yire sa empo mi fie ni compound inside grandma wo si ho because misro so bi na ni be obey yes obia for ha me say hey mami ya bre ni ya nya o yesre o ko se emoma ye etiti mo a dakro dia me fe ka kire o nyame difo na papa say hey biggie baby a do there nyame wa ye wie se wa mo be ye mpie ni pompo be kasa mo akotoba ni pompo kasa mo akochi obi ba na mo de na ba fie ho enti ma wo yiri mpie ukuro mu kwan de wa ne mo ma wo yiri ni kuro mu onko tie abusua ni panyira ha bo ngani wa hu omra sorry ni panyira hu na ni penni adanse ye me se papa wa ka amate o kama empo matuma mu nyina me ma me yire ba ho Bonsama Jesus. Uni mumpaya na wabo editor ye chi awurade man nsaso me yire ende wa humi ne no mopo wa wo afa ne ho ene ne pa awurade wo chade a won chade ye keke o awurade chawade a efe wa mayen ababa wa sono and it did the testimony. Me hu na da menka esam nsu na mom nipa me di me bayi eto no na wo ye me nana prekope last year ana oduma nkoma wuo efa no last 2 years oduma nkoma wuo fa no a ode no ekoye enti samampa na mpanimfo se ye to no padin na me nana setra na one meti me nyiri pa so na me be hu se me maami ankasa ni because o come ya waka me nana asama na o ka nyina ne se awurade tum me nanan na won won to me na so ansa na makọ but ni onya me pe ana wo ye me nana na frim ba ma to no padin amen ame be the testimony akomia yamua na minim samina na oyesa mampenti obebo me beye chitom obema me beye ye kese baby amene me yire ye nunu awurade behu me beye mopo na obema me beye ame ye druho abroso enti ano pay ye minim abusua mene me yire busua me damase ase me dame maame ase ena bi wo mpo anko be hye me se okofa oba afoforo e de na breme na nka me ne na tena me maame wan yesa me busua anyesa me yire busua anyesa enti na de eye ni je ye ti ya dance die ba wi ni me kanyina so otufo nyankopɔ me da wase amen ye bia ma me ne me yire wo
wahu me na me yere bɔbɔ Amen. wayɛ me na me yere atɔyɛ Amen. wayɛ me na me yere atom Amen. yɛsrɛ sɛ ma ne yɛkyɛn sɛ ɛni akyirim Amen. eyi na mesrɛ na mebɔ sɛ mpa yɛ bi ma asafo ma obiara a wɔpɛ ba awurade hu ne mmɔbɔ Amen. awurade hu ne mmɔbɔ Amen. na wokɔwaleɛ na wonya ba a menim adeɛ a ɛyɛ sen saa adeɛ no da obi di nkɔmmɔ mpa a wobɛka sɛ wɔde wo ao awurade hu obiara mmɔbɔ na yɛdansedie yi ɛnkɔma asɔre pa biara mpo wɔn mu wɔwɔ baabi bia awurade ma saa dansedie bi ntɔɔ mo so yɛda mo ase asɔre members prayerfoɔ na mobɔ mpayɛ ɛma me yere na mobɔ mpayɛ ɛma papa bigi yɛda mo nyinaa ase adɔfo a yɛbɛgya yɛn awurade bambɔ nkata wɔ bibiara so na after ɛnɛ da yi ɔnkye wɔ biara taataa ɛmfa ne nkɔduru baabi biara wɔ biara firi baayɛ yɛda wo biara ase amen. Bawo nsɛm kɛseɛ paa ma Awurade. Wo nsɛm a wobɔ ama Awurade no, wo nso a wabɔ bibi ho mpaeɛ akyɛ na wo nsa nkaeɛ ɛnɛ yɛgyina abusua yi adanseɛ yi so sɛ wo nso adeɛ bi a ɛho ayɛ wo den Awurade wo nso so ɔbɛyɛ ama wo na ɔka ne sei no na mepɛ sɛ mema obi bia bibi ayɛ den no wobɛgye Awurade adi last year sɛ na ɔsɛ kaeɛ ne yere fa Cedar sɛeɛ afei na ɛnda so asa mewɔ hɔ a na Awurade ho kronkron kasa kyerɛ me sɛ mensesa me ma nketewa no ne me yere na yɛmfa mo nyina nkɔ ne fie hɔ ne ɛne abusua no mmɔ mpaeɛ sɛ wɔ sɛ akoraa ɛso wo fie hɔ ɔwɔ fie a yɛamfrɛ no wɔ fie a na me ne me yere ɛne nkora nketewa no kɔpie hɔ na mema ɔmo nyinaa yɛbɛgu hɔ nso ɔno ne yere nso sɔ nkora ne nsa sɛ na ɔmo si asɔ nkora yi sa wɔ fie ha no ɔmo nso bɛsɔ ɔmo nso so ɛbɛ mo wɔ fie ha deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ da no mekɔ a mekyerɛkyerɛ nnipa a mo abɛsi da ha na ɔmo nso apɛ baakye na ɔmo nya bi ebi kora nam saa yɛ so ama mo abɛpii asafo yi ɔmo abɛka mu abɛtwerɛ bu ha 18 years yɛhwɛ even drums a yɛbɔ yi a soja ni bi ɔne ne yere wɔ US ɔmo nso apɛ ba for 12 years ɔmo deɛ no kora deɛ ɔmo ba Ghana ɛbɛyɛ IBF 2 ne nyinaa nye yie ne nyinaa sɛɛ yɛ afei deɛ na baabi edu na awɔ abigu na ɛbɛm mo a mo ba Friday mpaebɔ yi ayɛ this year 2025 na ɔmaame ɛwɔ ha na papa no so wɔ ha na yɛka ho asɛm yɛka kyerɛ ɔmo sɛ Nyankopɔn ɔbɛkyɛ ɔmo ba no bi nti ɔmo deɛ ɔmo ayɛ honam fam na anyɛ yie a yɛde bɛgya Nyankopɔn nti ɔmo nkɔduru US ɛnu boso mmiɛnsa ɔbaa no sɛ ɔyare a ɔkɔ check up akɔduru a doctor sɛ ɔnyam ɔwo yɛ na ɔde ne ba fie na bɛto no bɛdi nti mede wei nyinaa ka kyerɛ Yamwa ne ne yere sɛ ɔmo nya esu Nyame bɛma ɔmo bi ɛnɛ Nyame ama ɔmo bi di a megyina ɔmo adanseɛ so sɛ obi bi a wɔhwɛ yɛn na wotie yɛn sɛ yɛ wo ba sɛ yɛ wo nua sɛ yɛ wo ankasa ade bi a ayɛ den Jesus boa entime boa nye deɛ ne nya awo boa yɛ yadeɛ boa yɛ awadeɛ adwumasɛm ade bi a ayɛ den sɛ Nyame ayama Inspector Benjamin Yamwa ne Mrs. Vida Yamwa ne abusua na ɔso so Nyame nyɛma wo mede abusua ne adɔfo a bɛgya mo nyinaa so bɛ Awurade anim sɛ moayɛ yei ama mo nua mo ba wadamfo Inspector Yamwa wo nso so a wogyina wobɛgya no naase asɔre adeɛ bi a wabɔ ho mpaeɛ akyɛ afe sɛsɛe na wo nso so wode ho adanseɛ no pa dɔbodɔbo amen bi a wobɛdu bi a wode adanseɛ no kɔma Awurade adanseɛ no hyɛ asɛ nɛ wofiri ha kɔ yi a Awurade so wo so kɔgye saa adanseɛ no bi ɛwɔ Nyame Agya Nyame Ɔba Nyame soso kokodie mu amen na bɔ wo nsɛm kɛseɛ paa ma Jesus Cedar Nyame ɛyɛ adwuma Bishop me nua ba afɛfɛ ogyina me nkyɛn ɛdi adanseɛ na adanseɛ nyinaa ne sɛ osua adwuma ɛpɔn no ho ɔpɔn no ho mfie 9 na ɔda so ɛte fie ɔpɛ so ɔno ankasa bie n'adwuma nso na ayɛ den wɔde bɛto wɔ anim counseling wobɔ mpaeɛ ma ne ma na kwankyɛ ka kyerɛ ne sɛ ɔmo n'animle na efie ada mpaebɔ watch night no ɔnyinam no ɔmmɔ bi
ɔso obegyina mu bɔ mpa yɛ watch night fie da bia ɔba wɔyɛ akwankyɛ no wie no nyame ayɛ n'adom ɔno nso anya sika ma ɔno ankasa bie ne shop a ɔyɛ adwuma na wɔasɛm ɛwɔ ne sɛ ɔma na akwankyerɛ de kɔgu adwuma mu hɔ wɔsi firi so ɔde akwankyerɛ no kɔgu adwuma mu hɔ no every day nipa ɛba ne da biara da nipa ɛba adwuma no ɛkɔ so ogyina ha ɛnɛ wo a wɔbie adwuma bi a woyɛ adwuma biara Erade mpagya wɔ adwuma no Erade ma adwuma no nkɔ so 2024 wɔ adwuma ɛbɛkɔ so na wɔn nso adi adanse ahyɛ Erade di animonyam wɔn nso a wɔasua adwuma a wɔpɛ sɛ wobie adwuma wo a wɔpɛ sɛ wobie company a wotumi mmie megyina adanse so sɛ womfiri watch night ase anaasɛ wo a wohwɛ me a wobɔ mpaeɛ Erade basa mpa wo so amen na nso ɔde wo nsa bɛkyerɛ enyoma so sɛ me company nie me adwuma nie me office nie oni gidie yeni na bomu davasio yedawasi yeni na bomu davasio yeni na bomu davasio radie yeni na bomu davasio yedawasio mimi abada nyame ase me da Erade ase woni waya ma me papa nyankopon hyira wo sa wa abuya madoma ma enenso me de me nsese me Erade na ayɛ fɛ no monyam nyinaa ma Erade amen David sɛ sɛ nyɛ Erade na ayɛ ayɛ ho Bishop Awurade ayade kɛseɛ ɛnɛ da yi ɛwɔ dɛm ha yɛ maame yi ankasa ɛna adanseɛ ne sii n'abrabom ɔso ɔno ankasa ɛkasa Cedar me ka adanseɛ ahyɛ obi pia wɔ hɔ nkonan ɛma obi bi obewura dɛm ha ma wabamu mu da me de yare na bepie ha sei na ma worry for 18 years na 2 years time na me yare kɛseɛ pa me yare 2 years na me ho ntɔme ana me kunu nua kyerɛ ma ha sei me ba ya papa mama kwankyerɛ na me ho tɔme na me si ɛne mɛka ha sei ɛyɛ dɛ na me so mɛwo ma branka sa afredu baabi no ma ba mabu me papa say de ntia ba metimi awu bi ni woso oba adwa nyame ba yɛ 2021 na mene maami bi yɛte ha sei ana papa frɛ yɛ sɛ wahu sɛ yɛdi adanse a yɛni agye a Yesu na na yɛ adanse na yɛ ni gye adanse na me wɔka yɛ no me de enye awo no nti na me kora de na ma adwene wɔ so me de nim sɛ bia mbenye sika bia na sɛ mbetu kwa enso so nyame ma ne nsa so 2021 na me fire funu na emu nsɛm deɛ papa ne nim na dɔso December sabre ya na ɛsɛ me wo enso so me sugar kɔ soro ma sɛ doctor bigini minyim nyina me sugar amasoro enso so nyame adom for 18 years nyame ama me so ma wo ɔno nso so 18 years Erade akyɛ ne bi obi a wohwɛ yɛ a wotie yɛn adeɛ bi a wabrɛ ho ayɛ den ɔso nyame bɛkyɛ wo bi nice baby boy ɛna kuta no ɔnso so Erade bɛkyɛ wo bi amen da Erade ase me da Erade ase papa nyame hyira Erade na ayɛ yɛmfa no wonyam Erade amen ba nsɛm bio ma Erade what you are saying enye easy for 18 years in marriage now hear the fruit of the womb na yet den o say do baby na ba mabu aso ti asem okon so de bia me hye no nkran say Erade betimi aye wa o hye me ka cho say Erade betimi aye o e bia wo de anya awo aso wo de ya de bia aye den me hye wo pose Erade a o hye ni bonya mo firi ha koya e ya fi ya mo so Erade beye Mami was your busium. Papa nuanom nyinaa yedie pa de yaka bi wom. Na papa ankase tu kwan kwa brochire ana ye bo ne baaye. But papa nuanom nyinaa ye yewu abrochire. Nanso ono ne papa aside ho ne papa mana wa wo mu nyinaa no hia fufuo pa hia donno ho pa na sie. Kyasa aya tete sam o maame soso abusuam wo se yedie ebi ni ho obi akura ntu kwanta kyasa abaya tete sam e de amano e wo abusuam ne se wa mo kura timi ka se ye be fam kwabrokyire a yo papa ma no
kyase ombeya enye yeda waso wonu ama kokra de okọ German embassy a omunim ne pa oduru hɔ asi wasa aba bro abrofo so mu de twio so mu de brofo mi amenim sese abaya tete sam ma me tete papa oba ye be di akwankyere no enne da ye kasai ono so nsa ka visa papa na visa no ya wa electronic visa enti obetime de ato ha na wo sha de ato ha wa abara passport no ekura wo enti we da ha na wo je country be mienu at the same time ewurade aya dom de di kan aba de to so mienu so na kwaso a ya fra ne se eba wase wagira ha na oda ewurade nyankopon ase fa enumonyama ewurade che na be che se kapa de enka hoda mama da ewurade ase me da nyankopon ase bebre se wayi me afiri ohia buhyem amane yesu yetimi afu plane bi me da nyame ase amen samne ya dance yi koso ya onso hwe numbers na egu screen anim no na woso frɛ me na me no bɔ mpaye sese ya frɛ me sese ya na me no bɔ mpaye na woso obedi adanse sese ya bibibia nye rade yonna sɛ na tetefo no egina ye edi ma asafo no Acts chapter 12 no Bible sa asafo no bɔ mpaye na Nyankopɔn gye Peter efiri owuo mu agye no free prison sunsum wadwuma waware wapomode da yeson basa adeboni bi na eto Nyankopɔn be fa ye mpaebɔ so agye sabre nyame asoma me sɛ ɔmfa me so ma woni adanse enti frɛ me sese ya wo Yesu dem amen so bi se ori sumu ye nyame no munade na mudie munyeko mesi ebra no so onyame de nsa aka no otumi ntrasio abaso no eja wono nua ba ni problem be na mo de ba na de na esi me pa cho enen na otwi nua ba e edampa na ebo mi sister me chi no she kam ne bedu kuro me de fa drop in the bar na nyame nam papa so ne pai body na kwankyere and then I walk through the papa chi mi nua ba si ha eja wo se edam na ma wo de wo nua ba be pi ha edam pa cho ana wo chi ne she kam me ti she kam nam de ne ba ha na nyame adom nyame nam papa so na na wo twe o share yankom endo mai akwankyere yekoye na mi nua ba ne ho ato no de bia wo ti bia atuma wo atuma wo ya de ye da kasia pa fama roda no sentina sina no sentina no sentina atuma wo ya de ye o sem kasia fama roda ya my sister no enkasa kaka sister dia na oka che Nyankopɔn da nyame ase me ka kire nyame se me da na ase pa woni e wa ya ma me ya de wo ba Cedar worship center ma me ohunu ye me hu ba bia me wo wa hu Cedar wa ba so fi dabi o mo won se mo ma urade to me ya ebi aso me pa ya asia no na ebi asia eso ma ka jiro ni fa biara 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 ka jiro Jesus ono si eja from America bra enfa sane kwatra se ba on sem fashi awo mo sister brabi tie me adem ba kwa me kan se enyo bia na problem ba na so e kan so da problem na timi kum obi so wo ho a problem ntimi nkuno da eja mo free hin na bae pa cho efi achem afosu Eastern region mo ya da na mo te yen kan ha me pa cho me dofo wo yo so kunsu yo so na mi sister so wo no wanti maba ha pen me re yare me ra obejira mchen wo yare na de ba ha mama de ka assemble I want to say me say e ba sa mi me hu hwe eti mi brai me bo no papa me baba yo ba ko so me pumi nua no nyina che se adam ne ba ye no me hu hwe ena no mo kika we ena da na bra no aka we nyina de akere no
dwuma a wadi wɔ fie hɔ tie bronsam ti mo ɔden ɛgya deɛ yare na ɛbɔ wo yere a ɔde ne ba ɔno nso suloku na ɛkyiri ne nan oyere deɛ hɛ wei ne nan bi enu nyinaa na ontimi nante ɔkɔ a ne nan hyehye nti sɛ nea wɔgyina gye mu no nti ɔkɔ ha ne ha gye sɛ wɔtena ase ɛgye na home ansa na watoa so ɛnam de ne baa ɛberɛ so sɛ ɛba bɛda nyame ase na papa nso wui ne ɛsan kɔɛ yɛkɔ yɛ yie baa na wɔtwe mmienu koraa bɔso mmienu maa ɛna me nua wei nso yɛ dɛn ɛno nso wayare nti ne maa yɛntimi mmɛda na kyerɛ sɛ wopɔ kyerɛ sɛ wo yiri ayare stroke yareɛ ɛne ne bɛɛ Cedar Worship Center na papa ma wakwankyerɛ a woyɛ maa no deɛ wɔyare stroke ne na ho hyehyɛ no ne ho atɔ no obi hwɛ na obi tie me ɔsɛ ka mɛba o anso ma sɔre bɛtu me asɛn ka mɛba asɔre ni heaven Cedar ni heaven Roma ni heaven okwama no kuto ɔmo baayɛ no manfa ɔmo ankɔhyɛ dan bia mu o asɔre dam ha sɛ ya sisa yi deɛ mo nyina mo ani tua yɛ last week nko a dan na ɔmo de no baayɛ koraa no na ayɛ cancer nyinaa wie ɛno ti na me sɛ mo ba ha mo ne asɔfo no nkasa yie ɔmo fura akyire nti ma asɔfo no bɛbɔ ɔmo amaneɛ sɛ papa wo mo sɛ time na yɛ de pɔn na apɔ aso ɛnɛ nyɛ cancer de aso we mu deɛ papa yɛ serɛw sɛ hwɛ wɔn na ɔmo fura akyire ne sister bɔ dam ɔmo han ka na me so ɔmo ntena ase na me hwɛ no ɛnɛ ne yire a ɔnya no stroke no ɔne nipa bebre na yare stroke that time no aso ebi ewu ebi aka dan mo aso ɔno no deɛ ɛnɛ wo huri hyɛ nyame odifo na yire ne sɛ wɔpɛ so wɔkasa maame wo sɛ hallelujah anapɛ me gyina ha mɛda papa sɛ sanse nyame nam no so ayɛ ade kɛse ama me paa na sɛ hwede bi so ɛhɔ na yɛte a yɛyɛ afuo ɛna me kuna bɛgye bi wɔ ha nti me ne nkɔlaa ne wɔ de bi so hɔ ɛda no meda anadwo meda hɔ a na adeɛ no ɛnam me sisi firi me sisi saa bɛsɔ me nan afei deɛ mentumi sɔre koraa mfiri me mpa so ɛna masi fam na toilet koraa mentumi nyina me nan so na makɔ na me frɛ me baba ya na ɔde kura ba ma me na me kɔ toilet na me frɛ me kuna me nya no adeɛ kyɛn me frɛ na me nya no ɛna ɔsɛ ɛne ka ho bla na mate papa bi nka ɛwɔ kofo dua ha enti bla na me fa nkɔ hɔ ɛna me sɛ na papa yi obetumi ahwɛ me adeɛ a me kɔ baabi a obi asese me nya yare sɛ bia papa yi betumi na kyerɛ sɛ yare na ba ma ade anante me ba me ho me nan hyehye me saa bɛsɔ me sisi me den kakra na me bedru kofo dua ha enti me ba me nante bɔkɔ na me betena kyerɛ ha enti edru akwankyerɛ tam na yɛkɔ papa hɔ ɛkɔ papa mama akwankyerɛ ketewa bi na ɔsɛ me nkɔnkɔyɛ me kɔyɛ me di so me kɔyɛ na wɔtwe kra ama ɛna me tumi gyina me na so ɛnante anɔpɛ ya me firi sɛ hwede bi so anɔpɛ enti me gyina ha na deɛ nyame nam papa so yɛ no me da me nyankopɔn ase ɛwɔ ne wayɛ ama me nti ɛnɛ na yɛ ade ama mo ɛnɛ yɛ woda awurade sɛ me mmoa me ti no maso ti bɔnkɔ tena ase bɔnsɛma wɔ mu ɛbɛrɛ ɔmo tena ase Bishop me maame sɛ awurade nyankopɔn ɛnhyira wo na abɔfra yi ɛbɛyare na bishop ɔsɛ yadeɛ na ɛbɛyɛ no abosome mmienu ne bu nyinaa ayɛ kulo ɔbɔ wasaa ɛwa no enyae ɔde na kɔ hospital enuro bɛn no wɔntɔ ma no scan bɛn na ɛyɛ ntwa no wanum nuro akɔ hospital saa abosome mmienu ɛwa no enyae ɔsɛ obedidi a ɛgye sɛ nipa kwabena ne gyina abɔfra yi akyi na wasɔ ne bo ne sei eti koko ne gu n'anum ano amia ne bo no ansa na agye akogu ne mu ɛnyɛ saa ontimi ne di saa abosome mmienu wei ana obi wɔ oti a onim Cedar sɛ da bi memfa nko Cedar na wɔyɛ honam fam deɛ na nkɔ a memfa nko odifo abɛte hɔ na menim so ɔmo akwankyerɛ a ne ho bɛtɔ no ti na last month program na yɛyɛ no wɔso wɔde ne bepi aha yawada ana wɔka kyerɛ sɛ wɔmfa ne mla fia da no pa wɔde ne baayɛ ɔma na akwankyerɛ bɔ mpa yɛ ma no yade a bɛtena ne so doctorfoɔ yi a ɛnkɔ no yade no atu ayira abɔfra itimi didi na ne bo ekuro ne nyinaa ɛkɔ a
gyina ha wɔde asta kɛseɛ ma nyankopɔn asta ɛtɔ so bi bishop ɔsɛ ɛnkɔ ɛmfama wɔnhyia Cedar nyame a kasa mle ne ba no ɔbɔnsam ɛde ne kɔ asɔfo se ya na ayɛ nipa ne mu bi ma ɛnɛ ɔmo awuwu a ɔmo nka te asefoɔ no ho no yɛma maame nankasa nkyerem deɛ ne ɛyɛ ne ba no firi sɛ ɔde ne ba office no na ɛwerɛho nsɛm nti mama na deɛ pa na ɛyɛ wo ba no dinka me da nyame ase esan sɛ akora yɛ ade ɛbɔ no eduru brebe no nipa nyinaa yɛ po no ne papa bɔtɔm sika nyinaa sa enti a teacher fo a wɔn wɔ oti no ɛhɔ na okɔ school wɔn frɛ busa ne etubɔfo ba enti teacher ni ba ko na ɔka kyerɛ sɛ maame nya gidie na fa akora yi me nkyerɛ Cedar na fa na kɔ Cedar na me wɔ gidie sɛ ɔde ne duru Cedar enkunimdie bɛyɛ mɔdea ampa me yɛ sutie di akora yi ba me ba papa hu nua na papa ka kyerɛ me sɛ maame kyena sa fa akora ne bra bɛyɛ ne ho adwuma ne ho bɛtɔ no ampa me di gidie ba mo hwɛ de nyame ayɛ me di akora yi ba mo a mo hu na so da mo a no mo hu ne yo wa kyia yɛ sɛ wa kyia so ayɛ ni wa fi wontimi ni di toilet so wontimi nkɔ papa duro na wade maame a me de ma no no ɔno maduro no ade kyia no patutututu me da wa no bɛbɔ me prum sɛ sewa ɛyɛ Cedar wata no bi o Cedar wata no ɛne nyame ahyira so me ma no sɛ ɔmfa kakra ɔmo yere no tie ɔbɛdidi agye sɛ yɛ yere no ɛnyɛ saa aduane no ntimi ngura nim eduru ha na achoku na aduane asan ne kinti mema yere no asan no kura koko no mafo so e ka kyerɛ maame sɛ nyame ɔhwɛ Cedar safo no so na otie me no ne ba no ho bɛtɔ no ɛyɛ just last month ya o last month about 2 weeks ya July 2025 ya program ɛyɛ no ɛna akora ne gyina hɔ a ɔba na akora na sugar ontiment deɛ na ayɛ wa ayɛ wo sɛ ɛnyɛ yie hwɛ maame ya enti me nua no mo a mo hyia nyinaa na me ka kyerɛ mo sɛ ya papa bɛka bia mo fa makoma eni akyire na mo de makoma di akyire a mukuta obutantim wɔ dandua yi mu amen amen Yesu dino yo nyame difo me nua ban ne ɔmaame gyina ha ɔmo da nyame ase nyame ayade kɛse ama ɔmo abai sɛ ɛnano adwuma bi a ɔne ne kunu yɛ no anadwo bi atwa mu ɛna awurade yɛ n'adɔm ɛde nyinsɛn ɛbɛto no so ɔfa afuro edi abosome num 5 months ana okonya accident yɛbɛkae a ɛnkyɛɛ bɛɛ abosome bɛɛ nsia na nso ne accident bi si from Cape Coast to Accra ɛma nipa 9 ewu wɔ kaa no mu na me nua bai nyam 5 months a wɔte kaa no mu bi nanso awurade preserve no na ne nti a awurade gye ne nkwasi wɔ no mɛba so me nua bai sɛ ɛnomu a ana ɔno maame ebepie ha na gye sɛ ne nyinsɛn no aba bedu 9 months twa sɛ ɔwo na apa ho 1 month ti on bepie ha papa on ba ye wo hwɛ no ana ɔka kyɛn sɛ akora no ɔda ne diam no ɛyɛ bɔhyɛ pa ɛno nti ana na kɛ kɔ attack no aku na nyame preserve wɔ ne abɔfra no nyinaa na ɛpa ho na wobɔ mpa yɛ ma wɔn no ma kwankyɛ no so wo ma na no nti wɔ yɛ awurade ɛnam wɔ so a wɔahyira so no bi mo de kɔɛ wɔn de kɔduru hospital me nua ba yi ɔbɛwo sɛ nsuo mpo engu no ana wɔ no aka no eti wakyɛ ɛwɔ hospital wɔ reina ɔmaame fa ɔyɛ ne bi ɛna ɔde maa ne nom yɛ ɔnom ɔyɛ ne bi ewie yɛ wɔsɛ atoanse wa nsuo ngu no ɛnso na awoɔ aka no eti wɔn ka kyɛn sɛ wɔn fa ne nkɔ ward wɔn de ne kɔ duru ward hɔ a ɔkyɛ mo yɛ anabɔfra na firi aba te sɛ deɛ akokɔ ɛɛtu kosua enti sɛ nɛ ogyina ha sɛ ya wɔn firi Cape Coast all the way from Cape Coast and Oma Bakumasi say Omo ba the Nyame Cedar any adanse abro near awurade fa wo so agye wo no Nyame inshal na onya okese mo na Nyame ase papa ye da wase Nyame awurade na agye amen eden bo nyam na awurade so han to maye fra maame ya menya huru ne di papa de but we hwan ko made na somade na de deda na nsa na mpabo a edi adanse se maame na ni agye ye ne duku because all the dance kate mi nyina wo se kyese nyame ayɛ ade kase de ama no ni nyina ne sɛ emfie mienu nie wo se wagina hɔ yi omu ne nsa da 2 years ni ana me busa ne sɛ wadi mfie san afa na wɔkɔ 41
ana me say ene say ma de ebu ho a na kire say be 41 no kura na say wo ye atwabra na say no say da bi sofo e wo mu saa de say scientifically e wo mu kura 35 40 obebu ho a otimi twabra nanso ye fie pa de oba wodi mfie aduonum kura mpo na ugusu ebu wonsa na nya last week ya na maame ba ko di adanse 42 years 42 years wa odi adanse mo entafe de papa bi ni kasa ne yemu ne wo ka kire me say osofo me kura me ti hoi awo ama wo wiase nyina eyemienu pe na me so me pese be wo enan enti se ye mfie mienu nie na me mu me nsei me suro se me ti me ngu biem de to so mienu me suro se kire se yare ba beta me yafuro mo enti papa o kire se ba bia ni ho a won fa nkoye according to mama ogina me nchen waso ti me ko hospital bi ho no ka number of tire me se homeopathic me boa waso ti me ko a ebu ha doctor for say mejo 12 million no me twabo de ato no so ene ono aga se tue sika no ko animu a tue sika no ko animu a na wo ha adwuma mu yama no no hunu se akọ animu anso onya hunu sesan bi na brabo mu a no no ankasa no no wagye sika ne tue no no ayi ne ho abafie abetena fie wase information center a tese awo ba bia wote de onim otese ontime nka enhunu se information wa ha wonim ba bia betese ye bo information center ye ka duru asem bia no no watumrika no wakọ wo se wa dure ba me atime bu me nsa de a no waba no obetua sika no wagye aduro no watua sika no wagye aduro papa wase emfie mienu nie eka wabọ de wo hwe nsem america o sisi anya de behuna no enu mu no watumrika de ba won nten na bọ mpa ya ma na kwankyere papa wo kyere se wo ya kwankyere wie no na watu miensa pepepepepe wo sori anopa bi a enu ne se ta moja na egu for me papa wo ti wo huru bi da e ba na mako enum wo hwe se de wo sisi ya na kyere se nyame ya ade ama ne to gina ha wo se wo da Awurade Nyankopon ase de to so confirm ma Awurade na aye dana se papa nyame hyira no ma wo sra nya kese asofo amuka no nyina Awurade hyira mo no ntomo nkom amen Bishop me maame ogina me nkyɛn ɛda nyame aso ɔsɛ Awurade Nyankopɔn hyira o ɔmaame ɛwɔ fie ɔnka bi nhyɛ mu na yadeɛ abɛbɔ no yɛne kɔ hospital yɛnkɔhwɛ a yadeɛ bɛn a yɛse ne kidney no ɛho aka Bishop ɔsɛ ɔmo kɔtwitwa scan ɔmo maa ne nuru ɔmo yɛ deɛ bɛyɛ fɛ deɛ bɛyɛ ne sɛ disi ɛkɔyɛ no operation ne eyi ne kidney no baako maame ne sɛ ɛna mo maame nkɔhu me diifoɔ ansa na mbɛyɛ mo operation a mo ayɛ maame mu tumrika ebehu omo tumrika bi ho mo akwankyerɛ mo kɔyɛ obɔ mpa yɛ de mpa bɔtɔ mo akyi omo kɔyɛ akwankyerɛ no wie na omo sa akɔ hospital yɛ kɔ akɔyɛ no operation yi baako no omo kɔyɛ doctor sɛ ne kidney na ɛsi asɛe no ayɛ yie Cedar Awurade apagya ne nsa Wow, show me how to me. Hey, I'll tell you I am pain. Hey, you are there. Hey, can you pass a say? Hey, can you pass a ye? Hey, oh, free a radiant new way. Hey, oh, when you are here, a radiant ye. Sit down, Bishop. After the doctor, no, I was a man. I'm a cast man operation. No, na baby, I'll call you. No, me name baby, I'll call you. Was a soft. Ana mekɔbɔ mania no bɔ mpa yɛ ma yɛ kwankyerɛ yɛyɛ wɔse ne ne Nyankopɔn a mosom no monsom ne yie nyame agye operation no yɛ nyanyɛ ofie na fa ho kodi maame gyina ha wɔde asda kɛsɛ ma Nyankopɔn status bi Bishop wɔse ɛnkɔmfama ho mama de Awurade ase de nyame ase papa me da wase nyame nhyira wo no asɔfo sadansie nyame nko na etime yɛ amen sɛ wate adansie na ɛkɔ so no program ɔkɔ so October edition ya and then you share program I say and 24th ya or channel edi ekwawie or channel 25th no pan 9 o'clock atuma kuforo dua Kumase baby biara o hwe ye firi wo so betimi aba o channel and edi program no eba na wie o betimi de wadwuma ho bebi o documents bi abegyere Awurade nim sene amanfo si di adanse won so o hwe me a o tie me no also obedi adanse shalom nyamedifo Awurade Nyankopɔn ayebi na maame a wogina ha yi onua bɛma ane de wogina me nkyɛn na wɔyɛ me classmate and a schoolmate ni gina sɛ ɔkɔ Kumase high ɛhɔ so na me so me wie na ɔso wɔ ba Cedar worship center no 9 months mu ani na ne sister ana de ne ba ha na ɔba ha no
adeɛ baako a na da ne so paa akyerɛ sɛ nimonyamfoɔ sɛ ohwɛ na yɛato na asawram ɛne sɛ wɔnom nsa ɛne wɔtumi twa bi sɛ fine ɔse wideɛ neɛ wɔnnom trama wɔnnom na apɛtɛhye ɛne black label ɛne red label ɛne deɛ aka ne deɛ ɛne wɔfa a wom gye ahomakye koraa a wɔhwe bi ahomakye bɔkɔ a bakɔ frɛ no na da so wɔ n'ani so anti n'ani so ɛnum na ɔde bɛwura mu wɔ ha papa ɔso wɔ baayɛ no ɔmo bɛka ɔmo asɛm ɛde kyerɛ wo ɔmo ana kwankyerɛ kyɛ sɛ ɛnsa nom no sɛ 2 years sɛ mmemeyɛ 9 months mu nie ɔnom nsa pie mu a deɛ di kan ogyina ha ɔso wɔ da awurade ase deɛ ɛtɔ so mmienu ɔkyerɛ sɛ ɔpapa a ɔde ne bɛ wiaseɛ ɔne maame ntam ate nti ɛba saa no a papa bi wɔ hɔ a na kyerɛ sɛ abɔfra no ɔmo nti ɔmo ani na ɔmo ahwɛ yie ɔkyerɛ sɛ papa no mu wɔnte ne nka mpo na nka mpɛ sɛ ayɔnkoyɛ bi koraa bu ɔmo ntam nti de saa ne nti ne wɔte hɔ a kyerɛ sɛ ne ho kyere no ɔnyɛ adwuma enti program a ɛtwa mu na ano yɛ yi ɔbaa bi because ɛfiri hɔ nyinaa nyame yɛ maa na wɔgya nsa nom na wɔde ha ayɛ ne mpaebɔ fie a wɔba enti wɔbaa yɛ no mpaebɔ ɛkɔ so wɔte hɔ a na ɔbɛho sɛ ne phone ɛbɛle wɔse efie soso no ne sister ɛne wɔ nua baako ɔna wɔfrɛ no PK ayɛ sɛ PK de wo abɛbɔ de na sɛ wonim na nkasa enti kɔɔ ne baayɛ wɔhwɛ ne mu sɛ yɛ wɔn ho nipa korɔ ɔfa phone na apɛ ɔbɛte si yɛ ka sɛ PK na wɔ hefa na kyerɛ sɛ ɔpapa no a ɔntɛ ne nka no ana afrɛ no ɔmmɔ nsɛm yɛ ma awurade ɔpapa no frɛ no a ɔne ne di nkɔmmɔ asɛm papa no ka kyerɛ no nyinaa ne sɛ mate nkɔmmɔ ne madi nyinaa no na sɛsɛ yɛ ame ne wo kasɛ deɛ gye sika ɛyɛ ɛnka ne sika no 50 million na fɛfɛ biribi fa yɛ na ɛtire no yɛbɛhwɛ ne yɛbɛyɛ afo abrabɔ ho nti wɔ so wɔgyina ha deɛ awurade ayɛ ama no no ɛboro no adwene ne nte aseɛ so ne hyɛ ne nti wɔntumi nka nhyɛ na ɔbɛda awurade nyankopɔn ase sida nyankopɔn na ase deɛ ɛtɔ so mmienu ɛnkɔmfa ma wo abusuafoɔ me a meka sɛ yɛfrɛ me Koko Asante Peter ɛmi sɛ dodoɔ na bɛkae me wɔ Cedar mepa mekyɛw ɛnɛ megyina UK aburokyima mu a na ɛyɛ papa na nyankopɔn nam ne so ahyɛ ne ho animuonyam ama ɛnɛ me so maba bɛduru kurom hɔ bi meyɛ video yi na media ma obi biara a ɔwɔ asɔre fie sɛ ɔntwɛn nyankopɔn anim na ɔnya berɛ ma nyame na nyankopɔn ɛwɔ berɛ ma obiara papa nam ne so ɛnɛ kaeɛ a ɛsi ha yi abusuafoɔ sɛ muhu a bɛduru kurom hɔ a ɛnkyɛe ɛso so papa akwankyerɛ ne ne mpaebɔ ne kae ɔkaakae yɛ nti no ɛnɛ kaeɛ a mmɔne tua yi sɛbio ɛme ne mɔ kasa yi nyankopɔn sa no odwuma no bi ɛnso hɔ a ɛnduru afe na ɛso so wahyɛ ne ho animuonyam wɔ nneɛma bebree mu a adanseɛ ɛboro saa ana mobɛte ɛka na mede ama obi biara ɔhwɛ biribi firi nyankopɔn anim na saa bere ne nsa nka nyɛ sɛ ɔnya abokyerɛ na nyankopɔn mmerɛ mu no ɔyɛ ma ne yɛ fɛ me a meka sɛ sisi yɛ no ɛkwan a nyankopɔn fa so ama me nsa aka adwuma wɔ kuro mu ha na me nsa aka nneɛma nketenkete bi a m'ani koraa da titi mpo animuonyam kɛse a wasa hyɛ me ne me yere no adanseɛ kɛseɛ paa wɔ hɔ a yɛbɛsa bɛdi ahyɛ nyamedi animuonyam afi na ade akye a ɛnɛ mankɔ adwuma nti me nante kakra na meyɛ video yi na abusuafoɔ mu nyinaa mohunu deɛ onyankopɔn wɔtumi yɛ obi biara a ɔte hɔ a naba mu abu biara no anaa deɛ wɔhwehwɛ na nyankopɔn ɛnyɛ maa no ɔnya abokyerɛ no hunu sɛ berɛsɛ mu no ɔyɛ ne nneɛma ma ne yɛ fɛ ɛsɛ mo sɛ obiara nya abokyerɛ na nyame bɛyɛ ama no aborɔ so ama ɔno koraa no na danseɛ bɛkyɛn me deɛ onyankopɔn ka mo ho na ɔnhyira obi biara ɛdi mu nyinaa agye nyame bɛda mo ase Cedar for Christ busuafo na menka mo bye bye abranti da ne sister de na ba na awere ho sem ɛna wayɛ nice guy me say send your city bi abra Yesu nkyɛn ɔbɛgye wo na awere ho sem no sɛ yɛ mo bebre no yɛ nya nua ba se na wasɔ yɛ mu otua yɛ rɔle fɛ wakorɔkorɔ yɛ maame wɔ brɛ yɛ korɔkorɔ ne nua no kyɛ ansa ɔtimi de ne wura so yɛ mo bebre bi ka asɛm baako bi ne kyerɛ ana na bɛma bu na wɔyi wafiri na brabom aso ne sister de ɔsɛ mentra asɛm ma me nua yi sei ɛnsɛ da sister nyame nhyira wɔ adwempa
Abrantie and Munyam Kerate, me de Radas or Wabrabum. Catch us a man de men pro and Yame or one pamam. And we are just a beginning. Uncle Poncha. De Radiasi. Papa, Didi can me de Radiasi. So the maybe now my sister so the maybe Pia. Na afeso so asede o en san ko ma o papa on show den oni osofo nketu anyina eko mo board drums ushers obia na me catch you bibia wa say papa we nyame de ne ye adwuma it wa ufi say wa ba mu obu no emre ese ni nyame be hye no wani papa nyame hia on no kese amen odifo yes sister ne kunu awa brotere eye Germany na ne kunu no awa adamfo bi so wo ho a ono so kɔ Germany ho na okofa niema na waba Ghana okofa niema na waba Ghana saa branche na ba adentuam ha no bo hunu nyame tumi ne nyame ahoɔde na ɛyɛ adwuma wɔ hanti okohu tibia sister ikunu enkom awa Germany anu wakacha ne sɛ minim baabi wɔ Cedar worship center wa twoma koforidua ne hyɛ ne nti o wa brokyire deɛ nanso bɛma wɔ yere akɔ hɔ a mediri sɛ nneɛma bɛsesa ɛde ama wo Mami ana papa no wanya hwoden ehɔ no ofra na yere ano ka kye ne se asama madamfo yi akanie enti bomade ne to anamo na ye mame mami tire se ne kunu atra Germany abrochimam for 2 years wanya adwuma nye na kye se amafie ayedene de abema na kasa kura bedi awa abrochire so ayeden enna mami edi su no to mirika ba ye papa na ma na kwankyera ye mami tire ha o ka se rodi nyankopon animonyam se Emira woman na kwankyera wa ya kwankyera wieye okura watira Germany for 2 years awanya adwuma nya no say wanya adwuma ya na wajira ha no waka se da Yakobon din animonyam papa wasi asede atosumie no en confirm aw my sister na ready ase me da nyame ase papa nyame nhira wa wo mpai bo ambo ma ya adoniti amen odifo abrantie ne ho adwiri ne yie na ne nyina ne sɛ ɔwɔ office a wɔyɛ contractor wɔyɛ real estate developer na nkurɔfoɔ bi afiri man so abɛbu no anya sika twitwiri die na ɔbɛka ho asɛm abranteɛ esi sɛn praise the Lord papa deɛ mɛka ne sɛ awurade wɔ nhyira wo amen ɛm sɛ obi baa 10 years 1 year baa me deɛ only 1 month na deɛ awurade ayɛ no ɛso amen 6 January ɛna incidents no ɛsii na my wife nso de ahaya na oba mpaebɔ enti me kofi na me ko ka asɛm na asi kyerɛ no asɛm obi na no ka ya ne sɛ enye no korɛ enye adwuma ɛsɛ sɛ ɔmo de sika no ɛyɛ den ɛba na am sika no de ɛyɛ den no ɔmo de aba saa bi ko fɔ ɔmo hɛ ɛna ɔse ye bɛkɔ me sɔfo hɔ ɔka ya na me nya gidie na me sɛ mate ɛma nyame nhyira mo ene ma monka amen papa meti ase ena me ne me wife bae e de asem no beto wanim ena o ma ya kwankyere ye koi ena kwasem ne se me koye case kura police for no say oh papa ebe ya ja akire di odifo asem nyina ne se papa yi enam se one foreigners esa ya adwumenti no enkrofo bi fi omo man so eba Ghana yi omo ni di nkomo through the internet se omo paso mo ba nom ne mienu eye contract bi enti no omo ba Ghana ento mo ba Ghana omo ba no mo ka kire abrantie se no ye beduru hai etase ye sika no yesese no e de ko cedis na se no dollars no enam se ye nua ba ko enam kwan so be enti no so wo sika awo ho a bomode so ba mi sika ni ya fa hye ne ma ase enti papa isi enam so maka asem a agu na so ma aya ne denti no opega ne sika aya 28,000 Ghana cedis on currency 280 million and the man crofo no or the man crofo na and crofo isi ye da ya ho aba enoa no aha afi papa afi de ye de bae for no kra se onye ejade a ebe ya adwuma tabe de omo free ha omo kɔ nkran na so omo kɔ sunyan ɛna me se mate ye bae papa o ma ya kwankyere 1 week pepepe na wanwade ne sɛ abra ye benya de odi nkan na kye no me da hɔ na adwo na me so dae na me hu sɛ omo mu baako ɛne obi gyina hɔ a nipa no ohwɛ ne yebia na oyɛ dunsini na asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ baabi a me ma kɔ no powers ne so kyɛ ne de ntinya ade a obeti ba onsɛm kase pa na urade enti
ɛhɔ na mani tie na mani san ba me ho so hu sɛ nkɔfoɔ no koraa no sɛ nyɛ nikan na ɔmo de yɛ dɛ ɔmo de nam enti ne tietia ne tenten sɛ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ edu yɛ na manya baako akye no polisifoɔ no koraa ɔmo koraa ɛyɛ ɔmo nwanwa ɔmo si ɛyɛ dɛn because yɛ koraa yɛyɛ security intelligence no saa deɛ wei no ɛyɛ wu koraa ɔfa so a wotumi yɛ dɛn ɛkye no na deɛ twa to hɔ ne sɛ adwuma no nkɔ yie na nyame deɛ ɔde yɛ ba no sɛ na nyɛ no nko ampo na na ɛwɔ deɛ nti a wafrɛ yɛn within last week ebesi this week I was able to do a transaction that Awurade ama ya benefited 17,500 Ghana. Ɛyɛ 175 million. Na what to pay? Papa, wɔsi wɔ ba yɛ bɛ di akwankyerɛ no ɛwɔ ɛkeesi ne ho no. Afei wɔkɔɔ yɛ no ɛnneɛma asa akɔ tane ama na wɔte baako pɛ. Wɔayɛ adwuma sɛ nyamfasoɔ 175 million cedis. Ɛyɛ old currency. Just 1 week pɛ adwuma ɔyɛ yɛ mfasoɔ nya. Within 1 week. Na papa deɛ tiɛ de sɛ ɛnkɔfoɔ no yɛkye wɔn so aka sɛ wɔn de sika no bɛba na meba awia yi ɛdɛ anɔpɛ mi bɛduru ha yi a ɛna ɔsan afrɛ mi sɛ afei deɛ wɔn de man bi a ɔyɛ Ghana ni aba sɛ ɔmɛhwɛ na ɔnsiesie keesi no. a ɔmɔ wɔn hyɛm ɛmɛ Awurade. mi wɔ gyidie sɛ. nyame wɛke. wɔnum asɛm nti mi sika no ɛbɛba. Na the American say right. Abawo Yesu demo. Jesus. Bishop, adansi akɛse Awurade ayama maame ni. Abɔfra a wɔtaa maame bu wɔnya abosom nso. Na yareɛ bi bɔ bɔɔl no ɛna wɔn de ne kɔ hospitals. Bosom nso no ayɛ sɛ bosom mmiɛnsa ne bosom mmienu no. Bishop akora no. Na sɛ nka ne no wonya bosom nso kɔ asɔfo tumi nante. Bi tumi nante. Yɛkora yɛn kora abere mu nya 7 months na nante. No kora Bishop. Ahoɔden no wɔ hɔ. Wei deɛ wɔayɛ sɛ ketekete. Ada wohwɛ me saa na me kora abere mu wɔ hɔ. God bless you, Eja. Bishop, Mami say, Abosumi so, Yaria born no more hospital. Ya checki abofre ya, ya say, Nakoma no tokro da home. And any pentin so said, yes, a coach straight in a cray, the achia. In Jakrana Yale, Jisa, Omuyano operation. Operation also Ghana, Omuntimin yet, this year the crab chili. Mami so upon a cinema, she knew her, or Reverend Hoa, why I said to her. And to the essay and I said, what did any check your young couple? And will be chilling her, said Omara. Tinano and will be PM about 2 weeks ago. Bishop also chena quanchere. Now a bra when Uncle Ponam was so a chena quanchereno. Papa also the coffee and check and now cray essence sinning and I do know at the ye or say a crazy and sinning oh Bishop or say a one or kai say in Sua now bought some pie and a biwum and would to go a cray so a while penna cray and yate a cray and Mami Chilema was say Obi Wa or Sensenia then said you know now crying night or Pomukra and Poa Nanina Tuagusu a Fitano Quano to meaning in Ako. Bishop was say F. Nanisutin at Yachia, not the Nasa Babium, Amora said in a hospital. Doctors say and said there be Omoya one no mutimin circulati aculano, no mutimian wordjuma, and one was a main Michi Onyankopodi. Enti oil ewaha ensuo ewaha me sofo abosom paye bidibi be ka akrai doctor ne say eh maami wo gidie suo was doctor wo de maami nyawie se wan sori a mo de mo pese mu ye bia mo nya akwara no na me gya na mamo papa oso wo de oil ne ka akwara no edi nsuo ne wo huru nanim no onyame adom akwara na sori a hey akwara na sori wo mu o ma wo so mewra enyankopon akwara ni nie asa de onyale ye. It is a bishop, as some mammy can you say, or Mubasa Quay test the beam, no more we say, so need to the because doctors and your mama was say, almost a mammy way you do for bar, and also or your day, or my tears and was a demha. Mammy Baya watch and dance as a coma tears in so, because when we are to me, when in a new war, our Koreas are bank, come okay, we say, Yame anyway, there are dances, so are Debbie also I am war. A radding your mouth, we and Yamen San Juma. Amen. Amen. Pacho, Mijinaha made a radiasi. A son says, I didn't know, me banaka one column, some panom dom coto, some colafon, you know, be a no young one. Same by it, yes, oh, Nasranam de Beman couple. Amen. Bishop, you miss we shroud, say, God bless you. Mommy,
ne banie ana we si ode ya ne nana ketua si ode ya onana mo papa ne nana we je ne mu ana doctor fo aka so mo betwa ne nsa awo konfo no che ɛda no na nkura a yɛkɔtwa ɔmo nsa ɛyɛ maako ɛnson na abɔfra wɔgyina ha yi maame na nano no wɔka ho bi na wɔtɔ mmirika baa danduam ha bɛgye akwankyerɛ de kɔɔyɛ ɛne dɔktafoɔ de kɔsi ani ɛwɔ kɔnfoɔ no kye sɛ ɔmpene da ama yɛntwa ne nan ɛnsa ɛda no ɛyɛ mmɔfra maako ɛnson no maame akɔgye ne nana ama nsia a ɛkaeɛ ne deɛ yɛtwa ɔmo nyinaa ɛnsa ɛnam akwankyerɛ a maame bɛgye yɛ na wɔyɛ yɛn ti na si de nyankopɔn tumi a ɛda di wɔ danduam ha na wama ho kwan a adom no yɛ adwuma nti no abɔfra no nie a ayɛ adansedie wɔ danduam ha sɛ kɔmfoɔ no te nyinaa di adanseɛ sɛ abɔfra yi anke bɛtwa ne nsa nanso ɛnam si de wɔsim center ɛne twɛdeɛ po nyankopɔn akwankyerɛ a wɔde ma ɔkɔ yɛ yɛti seesei abɔfra no nie yɛnyɛ ntwa ne nsa ɔmmɔ nsɛm kɛseɛ ma awurade we awon adwuma yesu nko a na etimi yɛ nokwasɛm obu wa se ya na to no ne nsa yɛtwa ne na yɛtwa wo ade bɔne nto damedifoɔ ne nana kyerɛ sɛ ɔkɔgye ne ba wie yɛ pɛ ne nana wie yɛ pɛ na yareɛ no a yɛ ne nsa yareɛ no a ɛnam so anka kɔtwa abɔfra yi nsa no na ada ne de aba ne so a kyerɛ sɛ ne nsa kora wɔntimi mpagya na anka mpɛ sɛ wɔyɛ ne ho biribi ɛnom wɔnante kakra kɔ asɔre kɔpie asɔre ama wɔsɔfo bi yɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ de ama no a ɔde ne nsa kaa ne nsa no yareɛ no atu ba asɔfo ne so ama asɔfo no so nsa bɛyɛ ne ya ama asɔfo no na kyerɛ sɛ ɛne saa deɛ a fa ne kɔ odiyifoɔ abɛt hɔ ɛwɔ Cedar worship center menim awurade abɛsɛ wɔ ne so ɛne nneɛma atwerɛde apɔ nyankopɔn nam ne so yɛ na megye di yie sɛ wokɔ a saa wo yareɛ yi ɛbɛfiri so papa maame anya asobrakyeɛ otomirika baa ha ɔma na kwankyerɛ ɛma ne yɛ ɔyɛ yɛ no ɔno no nsa ne so a ɛyɛ ne yɛ no ɛtuiɛ a ɛne so ɛkɔɔyɛ papa ne kɔ wie yɛ no ne bɛnie wɔwie secondary school asɛ ɔda so wɔ mu ɔda so wɔ secondary school ɛhɔ na yɛreɛ no so sɛ aba ne bɛyi so ɛyɛ bɛɛ last week or last 2 weeks 2 weeks pɛnie papa de ne bɛgyina anim ha tie mfa no na ɛwɔ ha wɔtene nneɛma ne ɛdɔɔso maame ne osu ɔbo wɔ nneɛma nyame agye ne afiri mu no sɛ ne atoto maame wɔ nyame agye ne afiri ne nyinaa mu no ebi ato obi sɛ sɛ wakam wa maame nyame agye ne nana wagye ɔno ankasa ne ba nso so last 2 weeks ɔntumi mpagya ne nsa ade na bɛyɛ ne nsa ne nana ne sɛ pagya nsa ma yɛhwɛ ɔmɔ nsa ma awurade ne mmienu ne nyinaa bɔ nsa Jesus na medifoɔ na nam sɛ sunsum mu nneɛma wodi ka ehunu ansa na apie ohunam mu no maame na nsuo gu no bi kɔ de awurade ayɛ no ɛbura adwe ne ntiaseɛ so ɔkyerɛ sɛ abɔfra ho atɔ no ama wɔkɔ fi otimi pagya baka 34 tetedeɛ no ɛtumi soa ama sɛ sɛ wɔgyina ha wɔse wɔde awurade nyankopɔn ase medanya busenum mihua mibinana ne nsa busia na ɔpampan wɔ no ho Dr. Nagaso Betano, me who say, there is so traffic war. Bonkumono. Entini fana odi enrenu fe mamna bebo we no ho ban na omutwa aha ni paduano no. Ensie ni sign na nurse fo no metunu no mantu na esa atwe moja. E na to anse wa we no nsu dane ti se we no a afi do muso mbese atwa we no. Ba me se me mamuntwa. Wo betane nsam ye no nyina. Enti se ba ko no podi anka na mapini na we no sa be kan ho dia mutwa we na mbese atwa we dia meda ni metimi ahwa akolai. Ifre papa bo papa ma de papa se mame. Nyame aye wie me se papa omude na du theater ho bidu ho akura yin sinana ifra na pa we mi se bla nsuo kura nka ma no mi di ye doctor ni se wo betwa me nsa no ala mi se akọ ma kosofo abet ho no nti nyame aye wie ampa doctor o ma won se ma ruade edino tumi wo oh edino yesu dino mama nyame na aje mede ono manyina hye yesu moje wo ha sa awurade aye ama mama ya onso de no awurade beye onso so awo hwe me a wo tie me no sa mre fa wonsuo na wo de si tv na so o documents no na me no bompai me hye nyame tumi se monwura nsuo bi a wapagya no
nsuo no ɛnane yesu kristo mogya nsuo no ɛnane nsɛnkyerɛnne nsuo no ɛnane ayaresa nsuo documents bi ɔde egu tv n'anim ɔde egu radio n'anim wasom ɛwɔ phone no so Facebook YouTube ni nyina nyame tumi me fra adanse sɛ ɛntɔ so ɔso nyame ma wa danse honhom adanse honam adanse awurade mie kwan ɛma na ɔso mfa wa danse mmra wo yesu demo ɛna mahyira so amen shalom peace bye bye. Praise God, praise God, praise God. Minister,